Aha emergency Ghana TV eso ebusiansem esisi ewo wiase we a yewo mu ye maami bi de nasem abepie mu ewo Sompa TV a oni ohini ni edi hu nkomo ebusia story we a ye maami de abaye ne die anu ehye nsem a oka no emu edu ankasa osofo ena waye ye maame nyame bia neni enje ho eninti ena odi abepie mu e wo fidie mu ase na ansa na yebekwa akotie mu nsem aban efutusem kese pa mepese mede maw ene se enya asofofuo bia ena ese uginidi ebi mu efi nyame ebi mu nso emfi nyame eninti ye nsem ene yankone kohwe video no emra na yentie mu nsem hye no so be subscribe na wa like na do comment nso our comment section na ase yenko kohwe video no case number 1 akwose atiwa na akwose free buy asokore mampon wan obo ne kunadu Apostle Tony owo he ahinsan Anthony Ahinkan odi acha Apostle Tony na owo ntensere Sunyani road me komi kuromu aho na menam ntensere Atia ati say Pacho nyame adome obeti wa ade no ayi woni mobo sa nyame be ati Pacho hwemani nyame be ati bibia no nyame ntumi nya ati kan akoma toye sa adwen na wo tirimu no se ye cycle wa obeyi okay fa show tirimu ati wu da wonye boni bia wokope wo ba ho to ene wakohie nkwanhia rade beje wati fansa to bible no so na bodi me akoso etiwa me akoso etiwa ma ne so me akoso etiwa me sada bible so me sada bible sa sema me beka sa sema me beka eye no kore enu nti onyame moa me enu nti nyame moa me enti a me pese me kata wanimu no wo bebo kwadu za me frɛ papa ne sesi ana okasa nipa na okasa no me hunani nti menimu no na ai se wo betwa tworo eti nya kokuduro de aduro ne fu na ne abi na yenso moa ye won ye nta wuchi asembe na aba me pacho you nsana kasa pacho ni dim me wo eba boy bi emre bi kra o ma yesai me my 2 boys panyin no ko 19 years ko 14 years timre bi kra no na mo wo so ame no me de akra ne ba eba amekai na wo ne papa mo ho e wo kofo odua na akra no num Eastern region mpachan wa ha me san no num wi no otu frika down computer bid ne efre me na mpapa na mehwe no okono o kan sem bi kire me sa akra we gya na chididi esa bedi na chi enya yare o kan week na mpapa wuye ti e ma adwen sa akra ne mfi ni bi ba ho no man kofo afro sister ba no ye bu ne ye ni se minti mi so nyai aha me so e ono ni minua ne ma ade nyina nti na o se me force pe ade e woni tirim sewi no enye wono anayi a na ebeko nti me hwe boga bi ma me wo atasoma so ne wo na danfo fie na boga ni wie bebo no fie e wo tek nti me ye na papa bi so ye madamfo me ne na fa danfo 11 years o a radio presenter bi e na me ne na fa dan ti bi on na papa ne me ka kire no ti me na me friend se na ma benya adwuma wa atasoma so no so ene so abenya adwuma de a me kra me wo adamfo ni sikani bi wo atasoma so nti se ka wunim baby o de aka akwacha am so ye ben no panyini Mandela osenya mo frɛ no bright na wosi etutu no ose ene ye kwachia no na ne yiri wi ye kra no wa abrochire me na me ye eku na ma no ne kwachia ne ka se wo nana no eni papa na msi yu to ka ni fi ada Sunday be tire okrokra me siesie me ho na me koye na me kwachia na me bo agu na o mu busa me se wa ba hada na msi de bi na o mu di mi wuram na me koto chia no na me start ye no busa me kwa na msi na mpache ni di mu me nana ne ochia me techi no se ya me mechi ya wo na me nana no se wo na me frɛ so nana we yin senkwa yi asere sempa ti mi ko fie no na me frɛ nana se sem aka se no so we ni papa na je se papa no so abepe ma asem nana no so di ho adanse chensem ye good pa me sum ni pa me bre me ho asena so ma befo madamfo enti edidi ma na me ka kire me nana ochiam techi na ye madam fam ne nam ne se nana ne busan se wa ye panyini se me ba ha ye frɛ me ba no kofo odua sa sese ko wa ye panyini se onim spiritual father bia na onim asofo bia wa ye panyini o sika se no mo wa me e no se enyam de betu nanim ti wa na ochiam techi ne frɛ me se o de ato nanim na papa ne se o sofo bi
aye friend Antonia Henkan na oye asori wo intense repepo no so ayi bia yi bia ti na ye saa yi na ebesi 16 mu me ka 20 ayi we ya 20 ayi ebesi we mu ene ye contents repepo no so me kra me intense ho people bi ho oye asori wo intense repepo no so wan yi bia ti me kra me ko hu na me hwe ne saa na ka me kra ma ba me hwe so no si ya so na sunsum di asori de be akora ne ha minti ne ma adwene nyina kai hwe ha enti mende ma me ni ja ma me na me no mo fie na me se man ne me kwa aba e ma me ne kora di mani me ekopanyi Mandela so osere me ha enti no mo wa me ne ehunu sofo no e na ye ya na me de akora ne ko enti wo wie ye no e ne ade no wo hwe ko to bo ase na se wutu America dodo wo kodu bi pon so no mo ya sorry pa chan e na ye de to bo enti wo wie na so mo ya so no ohuru dwam wo hye nkom okoba hye na tale white koba owie ye na kire se okotena ne pepo no so baabi wa ye se wo relax sa anti no wo che na me sa afro chamte me frɛ papa panyi Mandela ne se sofo na se owie cha no se oksam koma ma me na aduane ha me ko no so de ne bra na me ame ne be kasa am se kemi hu no so e se ma me ne ntimi gigeja no ne mani nsu ma na aduane ma me mi kira yare sa bia nyina akora ne nko sku ye ti ni nyina afiri na ayim na me ye ya na me hu no owie no fa akunya na obetena ase sofo no to afa akunya na obetena ase na omu ye video call no frɛ panyi Mandela na o se ye lady na wa ba wonu ni o na Mandela kan yen se unhu se ne ho ofa pa na se ka onwa nyes wa nya oba na nsan so be wa na ka me ma wo wale no e se na ne ho so ofu na Mandela na se enko be wa na mkam tin se me kura de mo keka akanya akola die na oba no to wie ye no me kura na o ye se sister insuro na me wa ha ba ya metete a me de be kan na wi ni nyina be de be ko e na o kan ye she mi nkunan na me see you inti me ye na o kan asa na o ma akola ne 10 cedis ya bo na me na chi nyina bia na mi ni nyina akire nsa akola afan ye timi de ade bo ne tire mo je nyina enwunu no ye dwa no gunu se kromfo ne ye borom ni de ha akola nto o kan asa no na she mi nkunan me see you ne ye be afi inti ewo ma Friday na me akola ne ko na asoro no onya mfa ne mpaibo ti ada no na akola ne kokotu no se daddy mpese me no nante no se yo ne mbe nante de afa ne mehia me panyi Mandela fi ono dase na me mefa won konkran ono nkran no stentins de ande oba ha fi adanko ha fe de ye twe no de akran be ko de akran be konfa akran ko nti ekobo be sa na adwo be se 9 to 10 e na ye san afre no wo de me ba me benti me ma adwo se mi yikofi kola e na ye san afre na ekobo 9 to 10 obo da be bi di Brumo Hotel se de wo ubodi hotel no fine e wo race course okay ye honom no da nti o no kan se ne ekobo 9 to 10 me mfa akola ni nhia no hotel mpa chan ya wada no be asori fiada na ne driver mfa akola ne de nkonkran na me see you ti wa na me de akola ni ehia no ti ye tena ase ya kobo be se 12 mu ho 12 ya agba apa ho na nsa na de me ba na obae ti kwa me ti ba bia ye didi no na me pese me sorry ti mbesa akola ne nko akono de ne kwana ka me sorry ko nto ya na obisa so o ma me we frɛ ne bla sa 3 times na me pese me ba e na me ye bibi se obi do be ko no wan sole a me na ehu e bia enye na me sorry ye na me call ye ti me kwa no esa driver and ne ko ndo be ya sole fia da na akola ne tena aka no mko nti me ye se me si kwa so ne ye wa ataso so no mzongo nti me se me si kwa so akono si da bi ade asa nti brame enko me hotel na ade achi na wo ye de woko na me si de that time na wo ba ne we no driver and akola no ye ya wa do be ya so no da atwe ti brame enko tena me hotel ho no na ni mu tete ya na akola me si de bi me fa ka ha wo run about ho na me komdu santa me so me tonwom ti me de nwom to a be en kakra me de ko boys ne me number bi hu a me yesa boys ne kura ti me hwe me din ti me tonwom akọ o ti de bi besene mi ba odi akra ne kontina mi ntimi na me di na chi ka me tan reception room o ti de bi na me ne ko ye ti ewura adem on na akunwa na mdu mi phone na me tan system di mi ti to akunwa nso no mada hon ma nso woro no na me si so for panyin na ma betina woro me kan do mi ti nsa die na ekosu die na wo be hwa na am dem ye nti ne bat house ne she hotel num sei e na woro ni nika na ka singlet sleeveless wo wura adwae ne honom na osan apie baaye owuro no asan apie aba for be na abetina akunwa kase mi so se bra me nhwa ade na me si papa mi mra no nhwa ade die
enti hɔ no ma me sɔre na me kɔgyina n'anim ɔse ma me nhwɛ ade na me hyɛ jogging trouser any top bi sɛ di ne ti gusu sa ɛhɔ ano wɔ raise me top no so obi a me no nye fi me mpɛ sɛ ɔbɛtache ayi me ba keto apa me gye ko 2 years ntimtem ba bi din obi antimi mmoa me na me kɔnya adwuma na mtem ba bi a wo ye me ha me hwɛ me ba no yetua me ka me di bi ye ya fa no wɔ raise me top nwan sɛ ɔne me da wɔ ne mpa ne so nti ɔde ne bɛɛ ma no da kakra bi a no ɔde nsɛ wuro ase a no wawura adwae ho ne sase no di wura wase ase ye gye wawo obi di ne nsɛ wura wase sei na no wawura adwae ho ɔyɛ saa no wawura adwa nti wana de ɔyɛ no me ho nto aso rezi me yam na m kan sɛ na ekɔbɔ bɛɛ ɔde sɛ wura wase aba wo yam ayɛ no wawura adwae ho binim ade kɔdɔ de kɔ no asan aba wɔde wura no wawura adwae no asam to am yɛ ma adwen sɛ me sɔle akɔ na ekɔbɔ bɛɛ fo ɛwa no wabusa ma wopɛ me memfi no se sɔle kɔ na nkɔmɔ nyɛ de ne yɛbɛsan akasa nti hɔ na me sɔre na me kɔ fi nti edi bɛsɛ Saturday no na mfrɛ mu sa dadi mpache o makodru asonjo ɔse o ba no ya bedru pa ne nani gye agye no nani agye pa na sɛ na osi hwan mi die me so kora so me intention me nyɛ sentinam no ko me nyɛ maama sɛ no bɛda na afɔ so ya na sɛ me ba ni ntimi me sa de no so hwan no na kyɛ sɛ wubuhyia anana me yɛ me nwanwa me nyɛ ne hwee so kora yo ka sɛ ko so bi ka so hwan de asɛ wakɔbu ahyia no me so me nyɛ ne hwee wakɔwura si ne so akɔdi ne me jate me nyɛ ne hwee enti ɔka sa na me yɛ ma adwenti ankyɛ ne yɛ move ba bi a papa ni fi oboga ni fi afi ba ye kakra no afrɛ me wo yi kakra no afrɛ me wo yi ti wa na mfrɛ ma me nua bi kan sɛ sofo no fra kakra no afrɛ wo be me mpɛ me ne birthday akra na wo ne ho me sendi akra sika 3.7 ho konhia mu a 1.8 na akra de bia yi ni timi ana mhwɛ mba be osan ye wo na ne na te otene ho ye dai ha sɛ na osi bra ma me nua ka sɛ akra no ho nti ma me nye de me nkasa nti am si de we oyɛ wo ne me mpɛ saa niema na obesan me mpɛ saa de ni bi na ma me se o ma sofudie ni de o mo pɛ ma pa nti me hwɛ me ho yi na me se saa ne mo mfrɛ frɛ bi na me mpɛ saa ye me ma me de me se o me ma me ne papa do ma fidim ti ma me nua de me se o mu ni wo ye wo ye tepe nyina suso no tu firi akwasi ase ti me ma me nua bi kura kɔ saa kele bi ni bi no ai ni Emmanuel Salvation Church ye nti o mu ni mo wo ti ya na me ka sɛ me nkɔ no ho bi to ofrɛ me saa ofrɛ me sɛ nti anhyɛ na bɔga me hwɛ o ma me ne kɔye nti wɔkɔ embe 2 months no ofrɛ me a me ma na adwene odi beating ka me nkɔ no ho bi obi asema me say be me nim adekode oye no se brane ani akora ne ho nkomo okay ti ada no oye na akora na so nam kan se dade ese ne me akora papa ne so ompe no akora ma dwene ne ho saa se sika bebrebe ma dwuma me nyina nti se ka benya soja me so matena nkra ne olabadi kanto ma bia soldiers woni saa ne dia na ko mo ntia no aye ayimu de na enye ya naka na oye se ne memra ne ani akora no nkomo se wa frɛ me se me nim afi plan o de fa so frɛ me sim nim se akora no nkomo me koma me picture wo ha me ye nipa me nti sese why me basa me hu nyina aka maka picture dada no way mo imagine Kevin mo fan to so me oh me ye nice oh Eradi bebo ye di na ekofu allegedly say ye mami kan ye no kra Bia me ana me mani mienu ni mami e waja ne no papa da ma som sana me de anyini Alright. afa me be ye no baby say Bogani sweetie jo mami ono so babu ami no aye me say me babu ani ko say aduma no waja me hona bia me mmere into ofra me na me san ko ye no na me te won di me duro no tie akunya kase bi mu na flute gugu ni ncheye so ya tena kura se da me hu ya na nua na se mo tie nuane kwadu eniama gu ni nche nti me yam hye me nti ehono man na me tena ase na me chia na ga ebi so ne kasa se me yare na waka nse me nyeska me ma bi di akọ hospital na ga ni see you ti me to no mu di nkomo ni wi afem hu so hwe me soro me for na ni to hwe me sa na me na me mia me phone so eho se na ade na won wale ye na me se ma wutu mi nyanya ba ma bia na me obi cry tim back to back won hwe mi ntima be ya adwuma meja na hoko 2 years won mo se mema atwa ho ahia bebere na ade na wonwale bi na me so mo wo yi o so to mema na atwa ho ahia bebere am se mi hu mema bia won mo se ene ne hwe ho ye pa na mi hu wo ma hu so ye gu ni adwuma de ye mpefin
ye mpe fi na mse ansem be na papa ikika aka kire ni nti oye na nkofo ye adwuma we boss ni fi nti e ma dwe se me sole akọ hono ma no aso mu sole bla me hwa dress am de ko ye na me de atoso no me hye bandi white mi mitini me nyina me anam ye makeup nyambo me ma me anam ye su mi nsunyan ti we na de dress am dress ye me anam aso mi ti aye me ho kama e bi kra che se wo so bebrebe na me ko ye ti me ko e wa no aso mi muse no aso me yi no raise no asad ma tompa hu anso ne me da ba wia ne de ne be ma no da kakra de ne nsa no hye wasesa no awura adwae ho wo de hye wasesa no awura adwae wa na de to so 3 times no asa wa yi bibi da won sa so se no de kwa na odi wura adwae ho e wa na me hye matali nyina nti obe no ma hye mata no se ya de wo ko be o che nti ka me ko hwa de kodi a wo ye no wo adwae ho na bibi ka kyerem se me kwa obetimi atene ama bia bibi no wo ya obetimi adane mi mu anse na mi gyaye to wo che ya wo mada se ya kasa nyina no wo mai last one we ni bibi se no de ko den se rewa se de ko ye afi mi twe na no wo mada nti obe ma hye mata no se wo ko ene ya agi 50 si na ko to edu na ma de mu hu ameka se wonyim 50 cedis ebom gina ko to edu na ma de mu hu ameka se wonyim mama efiri wonom na bebu no ade akyenye no ma se tinsuo ti sese bia yuo koko api no ma se aye pache tinsuo mi dwi ma se saa na mse ahura de de na makofa be fie mi kra akola nwa sembe de akomfie de ade na maye afi mi dwi ma se saa mi kotuto nduro ko be se 3 million ansa na ma se de ne ko hono mama mi ma start no ma wuanya ne ma ye basa aboka mpo mi pe nyina fe me no ye basa na me friend say me ba ye me paache wo ma setia me ba ye ma setia na ati nsuo na den na me yesi wo se oba ne kora me de ni si kan be se 4 days ni e ma ni si dwane nti blanka be hwehwe oba na me se enti di adwene na wo se me na afrem so se akora na e den akora apam ne de o san afre me eno kora na ahye me no akora ne nti na awi ama adwene fre no apam akora na nti na wo se me nti se akora no we akora ne nam nkana ho anu afrem wo apam no kora na sika me am de akora bra so ofrem me se ti akora na fe de nkana no ne nam woni nam se e ho anam de ne ma no nti wo apam akora ne kora na ofrem ye me sa no wo ti papa ne nkana ne na hini ayi sofo no me pa cha me de asam ne ko baabi e me ye frɛ no de oba wo ba wa ama na nipa kro odi manim di me chi na sofofo a me bo ka drop onim ni nyina no o ye radio presenter no akotena fi ko retire enti om ka asem mfa asem no emla fie afa me de asem no eko fie na papa ne frɛ me se om de me hye ne nsa na me ka na me ka ma bo ni mprempre nyina so me ye obi adwom san hwe akora wontua ma ade ma me afa eduro na papa ne te face to chia papa na afa no anom se ane fa ne kokot court kurenti me nyere ni se wontu yaka no yare no so se senye wono ana mabusa we no o mo se wono ana onyi ni timi nsan ko busa se seken wa yaka se yono ade obeji atum na ka ya bobia na otu ya san ahwemi na mako busa first one we do onyi ntu yaka nsa mebusa second one entu omu nyina kota na chi se omo mpene ma ni ntu yaka no na eme na me se ne pe ne mfa nkosi am se mo ka na akose papa ame na ma se ne pe no one madam se mo ka ma se papa we pe ne na papa no wa chan mo mimi hu ade kodie mi hu ade fisade ejina na mo se ye nkwa me de me ba na bre ne first from mo se ye nkwa ye council wodam de ndie me hu ade kodie am ye ne wode ne nsa ewrezi me twa so mi hu ade kodie am de awura mo se ma se ne pe dia papa na ne wodi mi ye mi hu ade kodie a wa ye me a mo se ma se ne pe se papa no we ono akra ho na sofo no se ye pe ne be hu no we o penentins ro ne fiada wo ya so Friday bi ho no oba e na wo sa ese chanta abotre junction ho no mazanti Friday bi o ya so ro ntensire ho Tuesday obato wo se bedin bo da kwadwoma so bi di si e de bende o to bedin bi wo so no ane bo se wan bo e na se adwuma odi anti me na minima de kodi ame de watimi em se mami ma boka picture ne gusu ne ma boka me hu ntimi ntome ebi wo so bibili me ma ne bibili Sumpa FM. Me mani bibili. Si ya soma no no abese me sa se adwuma me nyina ma ye memremre. Ti o mo se me gya efi adwuma no. Mpacho se me hwe ma me nti me ba na nkosku akora na se nkosku mi chini ye tuya me kana me de ni nyina ekosa nti akora. Na wa sheda ko hospital akoye proper check up. Ya ni nyina nro wo so me kom mana. Doctor de ohu a malaria me nyale malaria from 9 months ko pim se ye di bronya. Ma ya ba okọ asori ahunhumu HIV no atode ama me. Omsi hunhun HIV. Yes, I mean me busane say me ma sa papa busane say ada de na maye no se me ba ne ba ho bewia ne ne mo gi miska minti mintu ya. Oso ba ne bewia ne den na abrampa.
na me ba ne be wiya ne niema e won kran to oji mi ska mi nya ska mfentua iti anu nti no wode yade na ma anti senti ma boka me ho ntimi to we aduro bi na HIV no physical no waye test doctor hu hwi wose uni bi hu hwi ni me so yen yanso ye besan koye obi wate ai bu fra osofo no maye IBJ no fa je se na akora bi na o ka so mbeshi agabusu bi no ono na afre na bi obefa osofo agabus ye sofo ne nkora ni bi ayedai oh e fra agabusu no oh mpache ni de ne number no meme mam ti wa tena se na osofo ayi go fine ransa wo de tena se ne fra agabusu tiwa be yi agabusu number ne ma mo no mfra abusuafo ya papa yi number o mo de aba no wo fra enkokora na ya fra ne sofo kitu bi ese fra na agabus etu so wo ba ha o chena homle cause asem we nya asem a ye di ho agro ye no ye tete ho because ye fra papa na yenya no edwoada ya nte hwede a ye bebiem abobia because course e ba ye so course e ba ye so ye say mai wa bebre wo ya ocho bekun etu omusuro set sad allegedly e ye say ye ka ho asem maame sa asem nyina isi da ben abacho last year 2025 abacho ni 8 months ni di bro ni be say me nyi obi anka mame last year ni di bro ni on kai boso me krono last year no boso me kra mo yesa Kevin pictures no for ba fagu so me ewe said ya sister yetumi asode aseye free ni dua so hey Kevin fa pictures no koma no wan fa nkoma no Kevin also the amount picture for front na fa koma no audio ben IBJ audio ben na ase mo oni hwan papa no mo bon fantum mai Kevin fatum mai audio no pictures in bibili was absolutely say na honya na so Aviando. Hi, guys. Say. Enna me fra friends one fa na me fra so for back on. Okay. You mami ni. How are Sumpa FM. No fine. Eco. What's that? Nese me honto mi tie no be ken na me fia wo so fo agabus ka kire no na me hunya nto me ba ho so oje me number ne so be fe mu fe ni ha me honto me intimi sa ma ba ke intimi Ti se wo hen ba chom wo hen de se mu fi o This call will be recorded. Say why? Ba chom mu fi. Okay. Now, I wish this kind of area. What they are called hospital now? What they are doing? I just come. Nana Mandela scan the man. Men kwaji Nana Mandela sikabia. Says can you scan your besumi am di. Me ni sikabia wana ho. Okay. They say they own hospital be more. Hospital me kwa me nyankwa me honto me hospital me ko mu hu adekoro enti je fe nurse ambo ame me nko private me ko special hospital e ho no me kwa scan wo sura me de ko me ko no eyi ho baby askwa size bo I said now say your hospital ya be I feel be so try hospital show enya hospital the doctor now he say now say spiritual enya hospital ya de enya hospital ya de na eyem okay and then there's no hospital crowd good results be alambo me sa hospital ko enya hospital ya de okay ko scan na sa hospital we be right baby scan so me sika ka me say ni say scan fa ni yo so me de okay ya me adu ma chama sa fro Mamti wa oni sofu in komoni
mpacha Monday ya dey start say ba wa sheda ma uskadi akọ hospital me kan na omo ma me papa na enam no so na mdi hu no Mandela na ka chem say so for na ma 10 million no be say me hu to me to ode 500 account o ma me 15 million no ano no inti sa papa no we Mandela na enam so akọ hu papa no ono na ye ko fia one na yere ka tutu o ma mo me ne me dance ni no no mi chi na so fofo no ma say ska me ade no mo go tutu ombo mtutu say me na ma se ne pe na ma kwaji mani so na e ma wa fo mo so wa chem so for ne fa ma pa anya me type ne wo mo so Mandela no wa ha ne number no ha na Mandela ko kira na okọ ba o ye sikani nti wo se okọ me pa cho wa jai ti fi wo se ye o se de ha bi enti de Sumpa FM. Di me rough sa say me inform mo sere as o mo de maye me nima de ko me hu ade ko do mo de me ye o mo sere me kan hia o mo besi ne Mandela na na mo so hu so fu ni se no o se una wo ko se so fu anti so fu ne spiritual father ne mire bi no ne yere se sa ne ne ma se wo ko na so fu ne be she ne nkom se wo yiri ko nti hu apake ne ma mtena na we ye nkom je nti anu nti mo nku mimi ni pamu no nkom she we nti no gina na chi ene ye wo mo unyi ni se mam ti wa yare na wo yale oh mami wa da all right there but when your infections be mami o picture bi nso ni ama mi ntwa me nyale me nya nipa me nyale me nya akora de saka me yare am cause ade no de me nyale nya sei no se na wo ye wo dan en na de na no de se ruru ase a no de awura adwaye be me ko ba bia mami no de aha no eyi no de me ye mami me nyalo de me ye bibi me hunsuo ni be se mensis be si ese bra Mandela ne number no e be si ese me mensis me bi ma mi nyamboja mfanye hwe unya na yi me bi o mensis ma mami ntimi na ntimi nidi me timi fon wa wewe nya me nyale o ko hospital me nyale hwe ni me nyale me se champo bremwe Mandela agabusu wanya nyale apeke mayehwe semuni menyale hello mame Papa Gabus radio sum jo enka mame enka oso na ho te say nyango pa do me ho yebebre asema baba wa yi brusu ya ye nyina ma yesen afem kula na ye hunu ne o ka no kure na kire ye ababa we fe na kosu atiwa woni no akosu atiwa ai obo papa ko na dubi se o papa ne na kodeda ma yale apie mu mensem de bebre eye o papa apostle me pacho me papa apostle mu de wadaroma body no se friend apostle Anthony Ahinka oni onu Agabus oka so obehia me kora ye fra se oni me pa o so Agabus sister is oni me pa wo ka se mo behia no na wan hia no o so oni me pa minti mo onye no se de oni ma friend se Friday we week me ba oni sister nya bo tre na so afa wa no odin nya bo tre okay Agabus we wadaroma mame uni no matene kasa we kire honum minim kasa no pa yo nti me sira wa ka me pese asam no ye de twere ho na ifiti wada me pa cho tese no onse friend a wo from na pese mi hu bota mi di kan na oba ne kasa ye mi se bota ye se obi di case aba intinka mu betima frɛ a se nka mu di kan frɛ ansana papa Agabus we nyabotre na tie na ye nim dia ye why ye frɛ papa no ne line nyina enko ena me kwa ye me me ba just nim say na ye Ash Wednesday and then ye settlement and ye settlement ye nyina ye lent na ye lent ye dum ye fun Agabus ye lent ye dum ye fun oh me ba jo na fasting se obi aduma musam de wontimi obi ntimi nkyire mu sa de on se wo ka se wonim de wo ye no mama tie osofo Agabus ase yadini die no obuo ne ye de ama wo ba wo no pese wo beturo seda ya asam na ye ka no eni die no me pa cho na wo frɛ me eni die no obuo ben na me so memfa ma wo a wo ba ye na asam na wo ka no ye nka se na asam no wo ka na ye no kore ye nka se de wo ka na ye no kore
And what you buy across him in Catananim. Namsi no. Min kata when you move obi kwadu. Min kata when you ni panicase. Ni power to one nimunwa. Asambe na okay. And what buru sam swana me se Mate. Asam no Me pacho. And what you wo bo wudi wo mu say. Wo kra ne kasai. Se mu be hia no. Menena kasa the all cano enyantro menena kasa enyantro. Eti ye fra wa so ma me na kasa no. Mitmu se na adwum ha no. O problem into there mama ntie won komore na yehu ba di wo mu nti na me ma me fra wo sa wo de anke fra wo nyare because nyo no akoye ne bone wo se asam wo bi na akra wo fra ne se wo be hia no man hia no na me pese me busa se ye no kra me na kasa me ka se me hia no na me na di nkomo me ba cho ane no kra ene e mate se ye de o papa gwadawroma yenya no eti fatu nani mai sa baba we di asem bia bedaye eti ko ma ye ntene nka me ba to ma me wo kumasi ana me wo kumasi okay bedase nti me kama fresh wo so fa gabusu ya me nimu ni ya na ebusia asemo asem se me pese me boa me ba na sofo aka asem a cheme na me pese me diso na fe die akwa wie ni sei Mama na asem na eja esanso ya wereko se ne ba hunti no sho hawa ye mame akom se na midika e ka chewo no enya asofofo bia e no mufi nyame because asem mama ken susuan passe no kre e na asofo na ye ne dia na asofo no wanya dia edie ya na oye wo maame no ho a ode ne nsa ehye sebi na se owi a no de akobata house edie ya na koye e wo bata house ho ama maame no hwe maame fe na hwe no sisi a emana nkasa die be bia soli bia o tirise na danfo be ba be ka che ne se sofu wei oyade no di na chi bebi a wo kwa asole no ma wani enso sofo no imani titiri mumma mani sa asole ba ko na wo kwa hwemu nako nenye se wadanfo be ba be ka che se e na asole wei omuye se sofo ne powerful na odi wadanfo echi bebi a odi wadanfo ubedi wadanfo echi akono na wanhwa a wanpe nti yemfa yema Mr. Wintu yehofo yemfintu yehofo me hwe ne picture no ne after ni before no ene so otsena ha say picture na ewusia behu ne se ebimu ekọ ha mu ankasa unie sofo no ne ba na wentimi unsolve problem na ma no so hwade a odi aye no ane sofo no so aba ha se yo ka se ne sofo ketwa na aba awoma no so aye ne kasa no so kasa maame no se bi na adwen nye ejuma e de na eche se maame yo te ha se no na adwen nye ejuma waboda munya asem papa enka nche maame no na kuma nto ne yem because we chia wa bre anka odi anka asemu ya to no kwa na anka ne ba no mpo ade odi betu mwani nu mutimi ye ma na anka ne di anka be hu ni say at least mutimi aye bibi nso mutimi anya akola no hwe amfa mama ame no nti ya odi o ehye ni mu no edos nti se na okan ye no oni ye betwetwe nkomo because asemu edie ebrom so nti busia story we bibi e beto fom bia me de ebeba be down because yeso sofo no beba be pie mu e wo ha sei no no nso ye ne na akasa se ye maame asem a o kan se ye no kra na se nye no kre ye pese ye te efi ono ankasa nkasa nenum nti no bibi e beto fom bia wo story we mu me de ebeba be so na me ka sa ha egusa ye Emergency Ghana TV eso subscribe na like na for commenting so eba comment section ase keche maame esi enesen eni midin ebusia Macra.